Too much GH. We need to go to Japan. A break and business TV. Me share too much GH. The move for. Hey, almost sports and as entertainment. Hey, the move for. Munko so show mo. No anybody debia. Madam, I say love you. Me mama akwa ba shogo edeba too much GH so na ma obuso a enemy na yedi ehia piem na yedi ehia so dia that is training issues ebre na aso na training issues so dia no man Ghana emu ensem dedika de huhia na te se beba amoman yi enyen koso na ye mede eba beso mu na yekọ ensem no emu na efa de na mata de Ghana fo bi eni tie koso ewo Parliament chambers no emu atese penifo ayato so ba se womo enkudina ya nemu na tese womo so ntu womo speaker of parliament so ba na tese womo na ejumedi e dia show mutane entimi ne pepe ye ewo mashebe mu na tese womo ko ye no ehu ensem ba ponte no na sabre ehu be ya se nkomodi be party se bi se womo ano atutu womo ano de nam so e ko sa ni de biem so womo hwe se womo ye e di afa wo na no sa ano tutui aba matese aswase constituency honorable member of parliament yi no edi amasa constituency no honorable Mohammed Mutaka Mubarak waba appointed abekasa edi afa the honorable member of Tema West Carlos Kingsley Ahinkrai no na ebra watching nsem no emu no say ebeye say Tamale Wesi form one mayor magic ye no say so madre not so much him say Jebia one more ebro no eso no constituency emuno the be organized by election at the Seattle abafo floor edi you perifu for bedi woman nim e o mashebede mu because you mo mashebede ni no abeye e o mashebede mu no enche openi say openi pa ene no nyete won chere say obi obetimi aye adwuma no ACP eno no na say Waka constituency said honorable member of parliament for Tema West honorable Carlos Kingsley and Hinkra check by election no me organize no ebetu no edi fi ade so amati to be fufu abedi na ade na ebre workers and say and no den nsem no to it just say I can bet you that we need to set up a committee to investigate the processes from all the issues that came up from the purported services that came in and the supposed bailiffs. We had the courage to come to the president of parliament to serve the clerk with which is against Article 115, 6 and 7. We will investigate that and investigate the disturbances. For example, why was I preventing somebody from putting the ballot paper in the box? And I will tell you that it infringes on Article 1044, and so we will investigate all those things up to whoever authorized the police and the military into the chamber. Fortunately, we saw all of them, especially the policeman who had turned himself to be a tool for the NPP. Ofori, we saw him. The videos are there. I can bet you we will set aside a committee to investigate this. What Carlos did was very, very reckless, and it's a humiliation to the house. He will go to the privileged committee. Yes, and if he doesn't prepare himself for, I can't bet you, his constituents may have to prepare for a by-election. We will never allow that kind of recklessness to stick. When we stopped him, he threw some of the ballot papers away and chewed some. The videos are there. He will go to the privilege committee. Someone will say at that time that he wasn't a member of parliament. Trust me, that makes his case worse, because if you are not a member of parliament at that time, and you can go and take ballot papers and run away with it, that is criminal. I just say, and no, any honorable member of parliament for Asawase Mutaka Muhammad next time I would do that is or address the cases a cost so our parliament as I just say, or no dear or year or moon say welfare ballot post na just say what they done in the home. I didn't hear to be before and watch them said, because of a young woman as after number 2 abanum. No ma ebrichi emre bi e constitution ma te say enfam remencham remutino wo peda e ballot box no so wakoye mashebe de no ndo ni mra wo gina ma mra no enu ntin mo gina so na nemu efa e ballot box no pedodo ye hu se wafa no na ebie mo so no sa e ka dikotu se
wɔn bɛbɔ mmɔden afi wɔ wɔn ani ase ayɛ investigation finkyim koraa ɛde ahwehwɛ mu ahyɛ ɛyɛ nkɔfo a wɔn authorize apolitifoɔ ne ebiem nso militaryfoɔ sɛ wɔn mmra chambers no emu ɛne ebiem nso no wɔn nso a wɔn command polisifoɔ ɛkyɛkyɛm de wɔn nyɛ ɛwɔ ɛyɛ chambers no emu na ne nua no sɛ videos wɔ hɔ nko ana sɛ yɛ adansidie ɛda hɔ nko adeɛ bɛma wɔn dwuma no koraa yɛ sɛ kokraa nneɛma mu bɛbie wobi bia no ho ɛka bia sɛ wɔfom mbra ɛwɔ ɛyɛ mahyɛbɛde mu ɛbere a na wɔn ɛkɔ dissolve ɛyɛ 7th parliament no ma after in 8th parliament nya no obi bia no ho ɛte ɛka asɛm bia no wɔn bɛhwɛ no mo ne edu nyonyom na wɔbɔ ɛyɛ honorable Carlos Ayinkra ɛkyɛm no ɛso no kɔka asɛm obɛbɔ mmɔden na te sɛ wɔn asɛte up ɛyɛ NDC members of parliament no wɔn asɛte up ɛyɛ privileges committee no wɔn de ɛyɛ Carlos Ayinkra yi bɛkɔ hɔ na no ma kɔtoto nanom sɛ obi a yɛ nsuo you into office sɛ woyɛ member of parliament na wotimi nya kokudro ɛkɔhwim ɛyɛ ballot papers na ebiem so yɛ kɔkye wo sɛ etu bi gu yɛ sabri bi no ade kra fom mo obi kra nka sɛ saa abra ne nsuo ne in nten camera da bi obi a okra po ni post na akɔ sa de ka de yɛ mra fom mra kɛse kwa criminal act kɛse pa akra pa yebetimi adu atum esansa esuban na ɛyɛ honorable Carlos Ayinkra na ɛde de nti na ta sɛ ne constituency no obetimi administration ni bo so aka sɛ enche wanhwa saa privilege committee ya wo de honorable Carlos Ayinkra be kono betimi a shipping off the office amata sɛ enu nti no wetimi eni le dwumadie ɛwɔ ɛyɛ mahyɛbɛde mu sɛ member of parliament ɛde Matema West ɛbɛnam so amata sɛ yakɔnante by elections ɛwɔ the constituency mu sɛ ɛbɛyɛ betimi etu na de sɛ because suban bi say there wɔn entimi ɛmfa ɛmma parliament house no ɛmegu ɛyɛ honorables na wɔn ɛwɔ hɔ no ɛhu efi na te sɛ ɛyɛ honorable Mutaka so I say MP ne somebody etu dan ne kyerɛ mu ɔno so de tu dan na ɛfa de ɔno ne yɛyɛ ɛne ebiem nso ban ahodoɔ ɛno so ɛbɛpie mu ɛwɔ chambers mu ɛna ebusafo mede asoro na ne nsɛm a wɔka yi sɛ wɔn ne yɛ adwen sɛ wɔn ne nya adwen wɔn de anefo adwen twɛ no ɛso me ɛwɔ Tumaji H comment section ebiem so share video we on all the social media platforms follow yɛn ɛwɔ Instagram Twitter so @TumajiH_. Facebook so Tumaji H. Meeting at na ama ubuswa. Na me ya aduma bedi ehia bi makramo.